On man fe ye. Yeah. On man fe ye. Yeah. Munyo so de mote. Munyo ye. Monsieur on man fe ye. Yeah. Munyina munim de ntia. Ye beduru ha nwumre. Se munnim so a me kire mu se e kwabo age. Ntini wa nwumre. Bi bo dwama munyina mo akwabo age didi batem. Mikasi ye be hye Oh. Mintinta so to fam. Enfa metakire memfa. Therefore no pray. Enu nti na kwabo age mu huni samre. Na ko se me si na wia. No obi enu se me si na wia. Na me pito owu obegu no. Ofusi wowu ewu ya. Therefore ano kire. Na ahye nkakra. Wowu, ofusi wowu. Kwabo age. So wasem ye obeka. Ka enipa nyina obi etie o na fe de o menyam ana kwata bitie o nana manu na pale me mo nana jankwada me da se o so aro ne para o me mama hunu se de me ye eyensa na ho so anu para mi wa ne tia mi a me fa ho nyeden encha wo ne ekira ene dem fiapem ebo no ano no dem petem ba wu se de me ye no mu fo ame ana mu ta ma chinchi no eja na shi na wo su ana wo wuori nyina no obi amo ne nsem na mu so mani je ho de se wa Therefore. ko fa jana bla Therefore ano tire. afiye Papa. oya de madu ho ya abra me no man nyina ye kɔ ni ye kɔ hye kwa abo age no ma hu ho adenti Papa, say so much me your bow. I don't baby anso abadaye. Nti se me di mo acha ma akwakwohye enipa me no mienu ni se wonye boni bia de papa. Me ntimi ngina se wo na nti na manko. Se wonye boni bia me ntimi ngina. afiye wo je ka se oba bia obadaye wa wo ahe Papa me your ba, me ho nsi ye de me ba. afiye de me ye nyina nya sese be magimi o modachi monijie enti ena mebre abrante ni je dwanu mo odidi matam wo kasa tiam na omo nyina boje so na oni ho Papa na me wo ho. Enso hu se ya obi na abrante ni de yes a ho. Eye ya o, ena mra na wo hye papa. Unim se mra na wo hye na mra no na nye. Susu apa se papa mra wo hye yi.
Papa nenye enti ya odi bi na odi yensa. Ya odi. Emra me hye empanyifo de omanfo nyina jatu. Esa wodie. Woni se wo ye me papa nti wonyim tu. Papa nyesa. So ukotuofo mu bode anade bia wo de ba na cha miensa. Na mama oba mienu na fa ba kwa matisi. Papa yese. Ye fi ayenkwan yese. Anti yenkwan yenwe ketwa ye wo fi ayenkwan ye fa mienu na ono a obredo ne fon fa ba ko. Papa emra na hye no na nye. Afriye. Uyimi na nafi hwa obi ni wasini kuro yim. Na ayam ya so oyo oba. Na ayam baba. De senye semwa. Kama mi ya so na ba akodi wa ko bankum, ya ba ko akodi fa, me twa na mu ama. Me twa na mu ama, ni moja tu se pram. Ukadi wa piramu. Papa nyoye nenye efi se kwa wonam se me nam koma kwa na me fere. Eti boni omubo no papa enye o. Enye. Daddy boni ni dia papa. Me nya madwere sembe gidin pa. Emu bi etwa mo wi ba guro ewiase. Oje fe ni Yesu Kristo. E ko de gofo do mo maduane adi. Obi yare ya no asane yare ye. Eni na enu nansa, odimfi aduasa miensa. Omo chiri ku no. Owura so bi spectra je fe no bransam. Ende obi na mo no yi bonsam aye. Sai bi na mpeta meje. Mi didiri bi asase so. Papa enye. We sa bonsam no a. Me el meba. Etu otimi ni me nkasa saa. Me mama ma no kwa ntimi ni me nkasa saa. Eti so wan hwe yi a. Die ma yo no. Ebe yo mo se o papa e na me yo saa. Bi ba na dai. Be mena. Hwe. Be ba na sita o ka. Eno baba ne nkasa. Anya saa. Me yi na fi me mam. Hey. That's the Roma. Miss Slow. No, me the papa and yet. Me da for sorry. Na ene nkasa. Na me ntwa poma. Ana me stem tintin. Wo wa no so papa hyemra na wo gina ho no mu edi ya no wo hu. Enti me papa yele. Ko anu tum na hu ani bo. He. Na na de ope bia ye. Be me na me so. Mire. Me so. Pa no fom so che o twa wo ni. Me pawasem. Eti me dwani ato. Na nka kwadai na polo. Me patoni. Ka onya me bada. Na me se fam na show nsem ye dia wo pemi hu so na wo di ade wo. So wan hwe yi a de me de ye nkrofo no. Di ba ye. Me na me pacho. He. Wo hina na ote so no. Ansa na ba pe ba onim dia no oye kuro. Na me se fam na ne show nsem. Na me tawachi. So wo patum dia. Fa ne ko no kaka sa no. An hwe yi a oba dwe se nyem me kwara me wo don. E bi si bi. Ani si me ni so ko. Papa. Me baba ya bambu afu. Elemi ni bi. Therefore. Mo so e mo fa mi nko. Mo ma me so me free anko. Mo nye ha. Therefore champion mo ya twenachi. Mo so mo me trafem dan. Therefore. Mo wo da. Anebo. Therefore ba. Anebo. Therefore ba. Mo fa mi ko sia, mo fa mi kwa. E ma mo mra. Mo nya. Mo fa mi sia, mo fa mi so no mote. Mo mra. Mo nyina fa. Mo fi kromu ha. Ni kromu ha foma. Obi aka chese mo ho ofe. Ana obi enka he. Mi bufu afu a mi di fi ba bi ba no. Mi hu mo no. Mo me bufu na kofom. Mo ye ma mo di mu. Ambo mi se adepa bi ya so ye hwan dia. Therefore dia. Mfa mo sa me fa no. Me hu mamani age keke. Hey, now therefore kasa mo no. Adan. Wo de jamu ye dey. Mama so nti wa bonto. Apen so bi ni ma shisha wa. Hey! Enye mfumbo. Asambe na minimbo da me ka kire mo. Man ka de kromo aman na mo ya menye no. Obi ni wa shisha ware ye. Sanu mpo amu mamane a. E ma so ne e kira ene dem fi apem. Wo kwan.
Hwɛ. Me pamo asem. Somo angomo ho a ekuro yi media. Dade won no die. Mo ba yira. Ebrekura awale na manhye no kura mu hunu di besi. Therefore no cry. Aya bonte se bagimi. Me nim nyansa. Me yare. E de kokko gu bipirim. Ti me nim je meye. Wọ́n sọ bẹ́ẹ̀ fàmù lọ́mọ yẹ. Therefore the kasa mu jamu yede. Me fitamani. Me ensa. Me kandie baako mienu me ensa. No mo amaye a. Obehu de mo mpe. Baako. Mienu. How jamu yede. Me ensa. Pese wo. Ah. Oh. Okay. Moye ma mudimu. Monye jamu mu jamu yede. O bra wadu kakra. Ah. Monye jiyo. Wonam na mresi. Abogo. Abranche no so ba wa no. Wo fire ni. Ka che ne se. Yatemi. Na nase e ma so wate. For wa no kakama no. Hey, come on. For wa kakama no. Go. For now let's say peche. Yade no. Me ko. De nwaye, mama me ko asepo me. Mo sanke me bufu. Me yire no mienu no. Eye bi aba masoma won. Ke bonwuru no nsia. Momra, me mo nsanke. Mo ti de me ka je won. Mo so bi ko. Hey, Mo ko. Omo de Careful. Emra we ni kaso. Boya danara wo berebesu. Wo kwasuru ba foma wo berebesu. Oh ho ho. Ahini awan nyame no di mo. Tawun saka bia somuye. Jadi abenu be ya de krawo. Me no na de. Da bi ni me bi ho no mo a. Ada na me ne wo ka ma wunya ntiase ba. Be be o tiase ba de o ka ye bi me ko baba. Me ko baba. O ko he na aba. Na dia ada. Oh. Da bi. E bi me na ma wo ka ta. So ni ya na me ne wo ka. Eh? Mami ko. Me pesa me no nyamra kakra ma me na se ba no ka no. Ehia pa. Oh, na eh. Penifo si a woni twa me. Penifo si a woni twa me ko sa ye nkasam no. Na me so me ne wo ka ne ha no. Enu so hia. Me ya wo yere. Me ya me so me ye oku. So me so ko ne me. Ko so. Miwa. Esra wani di. Me sra pa, sra lu tie. Ti aye ti hai mani je ho papa. Ana me do won so pa wo makomam. Se le me anso me do wo no. Sa. Ko so. Ana se wo firi mi nsa ebe ha me papa. Me hrewa. Me hra de kase e wo wiase papa. Ale bibi be yeme. Bibi nye wo na ne wo keka kɔ no. Bibi nye be ye wo. Kasabenti. Ah, wo da kasabenti. Bibi nye be ye wo me sra wo. Woni se me nim be me bia ka ho. Enti me pesa me hrewo. Me hrewo be ha me yie. Me pesa me hrewo. Miwa. Asema me pesa me no wo ka ne nei. Eye ani mani breka me ntam kase na me no wo ka. Kama mintie. Eya me fa ya me fa. Me sra papa. Chance me si so a me hu wo. Kwa ne be ma wiase nyina wa ne be ma me nimu. Eti no me sra. Me sra enti sa me hyebre. Alo me sika sa me tie no me petra ko di me ni penifo ko fadin. Ni nyina be pesa me no wo ka no. Me sra. Na nansensem na waye mu ma no. Me sra wani di papa. Me sra you hu freedom. Ayi fiensem no. Me sra ko e body no ti akonya so a. O he body o ti akonya papa so me mpese. Wo di say muchio no ka akonya no. Me tumi free. Mira. Me sra pa sanse. Ohini ni trim odene. Eni adwene e woni trim anya papa wonwini nipa ho ensuo nipa no. Me sra ye nyina ye te ya. Ene wo kwashi wo bia ni mu no so nipa da sani na ni gusu ya gani. No di ja tu ni mu.
a shiny power come gra. Yenina yet to show yawa to say. Miss Row. So we want you was one finasem. No, you're not just obey you be a papa. I be your Miss Rawada. Any DM. Any DM one se meni ebusa pani me na me so na nan sala me ko tena ko your papa bi anim owo ni na nan ma ugu ye ko wodi tena ko nyasu bi obi enu a wodi se su ba body we fruit sa ba enwa no no kre na me se ye bia wo de wo no oni so ya branch ye tena so hwe su ba body wodi wo kro ma no wo bi me ba wo kase man ka bi wo bi ko do defuo ne mu no ba ni ade no okonya di be pepepa won che miensa no fa mienu mrawo ni kwasi efuro no ni digu obi akoyiro makonya ne nam no won che miensa no wo mienu mra no ni mu ni ye ni kwasi efuro no ayehye fidie yi awo ni sunko mira ene jano nso a ni sunko misrawo aya memuo wo betra so no wo de daw fam misrawo buame na me nkomanim buame na me nkomanim wo bua na wo furu wie no ho no wo kira wo se wo kokuta pen ahon wo kira so wonim nyansa eti ni nyansa na wo de abetena so no so so no nya adwira misrawo papa me preso na sorry ani diem me ko kema sem papa suba body wo ye jojo ama mira na matia mitia me fa me semu mitia me so ana Asabia pracha unya unjishe mu ade wo pra body sisi e na na so mu a ato asna na tempano a obeto mo na ni santi me de pie ma ne ko hu ku no ato mo na ebrebe ade nti na me amede me hu ana obi di no ado na fuo uti no ba de beba no che miensa na bre mi mienu e bia wo bomofo bi wo ko yiro ba ko nya ne nam hwe na sai akache ba ko amede me fia e iche bo miensa na me di mienu ko ba ni trisu na pampaso Itisu na pampa so na ye. Wo di ko ma na wo we yawu. Yewu mi sisa ni amani na. Misraw so ko fa na fa ni nyina bre no. Na sa no ne ho beto ye wo krom ha misraw. Krom ha ho kire e ko so ba nyina mi wura. Enya fia ha nko. E na wo se e tu nya na abeko wo be ko age o ma e yo. Wo ma na sa no nti me ko ana sa me de me ko akure twa so kra e be ya sam da ho ma me. E be ya sam da ho ma enya sam da ho ma me. Ade nti na me no tuo na me hwe se wo kwa yade ade owuo be brew. Na me ntra se na me hwe na wo anfo owuo ne mra. Na wo ni wa yo ho hi body. Awo bi ko aso na so bi etimu so ko asam a. Je di ma me na pa. Me sra. Oh na me ba me sra wani di me sra. Ba se be so hi no. O ka boni a me ka bi a kire no. Me an ka bi nkyira no. An ka bi nkyira no na ye dan. Na ye dey here ewiase bi ahomatenti bia wo na wie ye dey me ahomatenti jamu ne nya no onye ne o me me nya yo na bi nya ne me ja wo kira me ne be pedi fo be ya kwa bia be fa so turu no ana obenya nsakra no obenya ko fa so be transfer akodwa no so ni na na ma ewu ya obedi ade just add not here efi me se efi mi ko yi makra tie ma me chebi esam ha ni Nimo. Now, I did a swan. By it. Since you what is the Suba, I don't know. Nimo. Unim so therefore say. So call from Kutu, a piania. Fabula him. What is it? Unim, Mati. Minimina, then I would get an Sakupi. Ah, Asafo. We dey someone who say eyem you nupe. Me na no akodi wo mo na me bo hwi say me kwa kwete me nya. Ye nupe. Asafo na aka cheme no. Ye nya na so tie. Se da bia uduma udie no no. Oh, David. Go kwa to mo obi. Ha? Who? Why am Musa kokwa na se? Se so obetu ni dodo. Na dia ba mo da fa hwema yi dia akono ntino. Okwa fomu a no otu baako. No to mienu na aja be sa na tete one odi me bo na na sra fo o franco thank you sir let's say dey tie say minin kai e bre so se mi ka enti mi hwe se enkura no so e kombedi wo mi ntimi hwe me komo ne nkura no sa
ana me ye ma be sene me bo hwi ne makopi mi na me de be so so na na no ma so mfo to da wuruma de me din kan bie so apeni sa kese sa no me fa yire no kula mo sa da we ye kwasia wo ma no hu ase o therefore o ma fo no mu ase o therefore obi ade ye no ma chu de bia wote la se do ko ye do ko che o therefore o ko akọka won sapfo na kire no me so no o sa o yonko wi ugumani mu asfa papa hwagene me mawudi kesi de kesi so wunye bi ne nkofo bom bi se me hwe oyi hwe onuanom na ye ka ho obi a yakese enyati wonko na me mawe na me so pa o oso sa na obi aka kire o da na ko efie se me bono so pa ti se adwuma ba ya se de bia me trase oba be da no matia o so na mpa ti me hu so mfa so bia wotile me ka kire o da fo mpa chamate o fa ba Munyana. Ura sorry. Ubungu tujua hasi. Buku tujua wote. Abuku tujua. Jawani mkaka. Asem. Adi asem. ana loko Kwani tubo bia bi me therefore kwani tubo o therefore nimo ya nyemo ho nimo otu omu so buo ma nimo ani tua pefie se emre wo kom ha sorry na o kan ya ampa nimo aya no se kwaku ananse sorry ana okwa afuom no akotu no ba ye ba akopɛ no da befie no abenu ano ne ma no adi na me koti a wo se wo no hwere nim do wonna ono na ekotu na afuom aduane abenu ama wo therefore wo to abedi no ayesote sa na wode na wo ka Enwa je so betimi adi bone. Pojomu. Manim. Enwa je so betimi adi bone onipa ehu. On se ene. Ohun ada ho. Ufra se tu ba ire no nfi bosumi si. nana wada wona Kan kwa nukura wona kan kwa wote romfosi meyine enani nansa ana me ko me no ba enim ko hu se me nkofie ni bi so apai ana me ye ma de se ne me ko he nti na no pai na me so ne ya me fa me nkrante se me ko na makwa akɔhwɛ bai na ti me ko ye me bi so no na na oboso mfa da woroma ene ne simu mienu akɛse pa mienu na me so we de me mfa na me ho na me mfa nkɔma me mayini na me tu me no ba ye ni nyina na ti me twa maburo ne bi a wafo mu nyina me nyina ba na nani na yini a wopɛ na oyini opɛ wi a na me so me ne me ma ya be fa de aka na ne ya de ko enti me nam kwa so na me ba na o na maduru me fie hokura wi o nana na brafo eduru se na Otrofo therefore na kwati a nimo ni jabote ka se enya wono nimo na ekɔ tafo etum ndobaye abewo ama wadi no ayesoche na ye dunso krobo wodi ani yie mu kura no ukotu ba yire no we ahe eminu kafabra ifia kafa be chimse dana no ba me be cho afi na abo nana afi na abo adawroma enu amosomfo adawroma abo kama tinu ba be chew ya to he se abobode a na me nkutum kan ne ma wo ye ni sa nana da nimo nese emra na me share no nese sa me kase na obu mi sam ya boa bi nana da nana nta sa ya da kan kwa mo pojomu de tie ni se de waye no ewiase obi yam fo so a asotwe de mano no ne nka e fo so ahwe bi esu nyansa de waye yi oye niamo ho se man hwe yi a obi abefa kya kutu no ba ya konfi akodi a mi hunu hwehwe ebe kura asase no so ye media nti
di wa ye yi no aso twa de be ma ho na be ma obi nso afeso e di asakra limo bayira no mama kwan de akọ na na da ase the free na ekuri ka snipi e di siwa nim se ye be senu unhura wi adi o te me ka che ono na na odi nkwa na musalmu ana so bio e di asem papa munya bata me ba na me adai papa papa me so na na go so go to papa what you for him papa me so no man me so papa wonye bio papa every me shamra no ni obi papa no emre di no di bem papa hwe papa chero efu a wado ahoma be sensia no otuba le di miru papa wo di bem onye bio wo di papa chero wonye bio wonye ni every baba ni no kasa enyawo na be pacho ama no me hwa ni onye bio mo fa man ko tun cheche o sorry obra ana mentin da su nto fom nfa meta kire memfa be se be senu so ko do sama do ha o ma ba ko ton ka chom se na na ko atade o fa no mire ni agro edi so mo futuo bi a ana wo da so bi a o mo so mo ti ase no da ye o mo nyina mfa bu ma o ti ase ma me ka no enu aka se bi unu nyankopon ko mo fa nko peda mo sale base ada se ha ada se munya man mutuo na me tiro wai na ada wo ma me tiro o se mo kwan be so na mpacho ukuni ni mo na mpacho uji se ukunu na mpacho intine ememme wo okuri mo wanye bia mfa se ni mo na mpacho me dia ogira hoyi misum dompe sakra ma baba na ta so bodwe enti odi no be kan wa e de atenka na munya a me koku na fi ho no ho ato no o sa be pa cho mo bari ko ba me ho na me yo na fa chano enne obe free wias na me sro o ka se me bia me bo odwa no mani be to wani na me kan se me yire no omo nyini po mo so se sew mi ankasa me no oba o so sei enshi anada ndi se ned ebredu na se ni mo kwa oba ya media no beda no beda sena ho seme die en stress bia bibia me no beda o ti dem ka che fa ko dem no na me sro na me sro wait saronte ha na me what sorry swat solo mi din be wa mo ka peja mu beti na wa mu akono peja mu beti kam ajani mani nsade why you say krama ba una anda die we ho sorry bi here me sorry treko baba yero kwa nwadi kako no ko nwadi we kasia we mame apese ye kasia we medi fotie muna mama kini etim adu bra me kwatiri mi ne ebra ni kaso ebra wo hoi ye ni kaso o kwate enche wo ye beba etimodi bebrebe enya ya she bebrebe wai na ye wonchiri buo beya kenya botre oh emre ye ni kaso Adan
Ebra yani kaso. Bibi awa shate bia wani nyantino. Wani me unchiwo. Eya kenya butre. Oh yeah. Oh yeah. Ah, oh yeah, come on. Ah.